medase ene se ade a yefre no se empaninsem ana abakosem e kan ye ho every day be wo kopem emra obewu wo kura no ne empaninsem no eda so adi wachi okay enti e kire wo se ade a eni kwan se otutu na ase kura ade yefre no empaninsem ade bia wo ye bia se suku na okoye ene wawie na wo ye adwuma se wo ye engineer se wo ye doctor se wo ye ade bia wo ye bia no ho empaninsem ewo ho okay enti ye na yete ye mamu ha no mu a ye mfa empaninsem enye hwe na abrofo angasa kura no a ya omo no ma omani gi ho ene engineering a omo de ye ne ma kese no omo emfa ho abakosem ni agro nyina owiase nyina eni agro enti so obehwe a omtimi kura efro plane eba Africa yenye de na yetugo no no mo aba no mo etwero ho nsem ana se omo boaboa enema bia no amana boa wo mo eno so ene yehwe edisua de eno so ene yehwe edisesa enoma bia ankoyi na yen Ghana no ayewo mu ne de akoduro ni se yempe abakosmatie de nti a yempe tie ni se emre bi nanka ehia pa emre abrofo no wo na abrofo no twen wo mo ho kakra koye a wo twen wo mo ho koye a wo mo ebe fa o mai no na empaninsem ehia pa nti suku de okwa na eno no be ya akodu ba bi ansa na obeje mu a wajem na je se ahye wonkuna ne ama ohu se ayade a ehu hia ba na aban bi bae na o se da bi abakosem a wo Ghana nyina no ebia wo befa bia se enipa no ye asante o se o ma no ye asante o se o man foforo asante ebaba ba wuram nti sade a asante din a ye betie nti no ene ye momientwa empaninsem mu yebesua kura no a yenyi fa baabi nkitenkete bi na yenane dane no enti eno bi ena adane no bi ena owura osafa mafo ekodane no enti adane no ka omo enhyehyeye ho ka omo enhyehyeye ho se omo pese yenyi empaninsem kura mfiri ya disuam na ya masantidin if say oye empaninsem bia ni ho abetumi asua no Ghana mamu ha ene Ivory Coast a asante emamu Ivory Coast so kan ho se na ho fam bi ka asante so na chiri e bi fi asante nso Ghana ha de ba bia ni ho a enka asante ho da na ni nyina ka asante man ho Eastern region na de ba ni se yene abrofo bewura abibi mamu ha omutu omani si asante se ombeji asante man no na se ombetitim na asante man aseye no omo ekotena empoano na omo yene se ombeboaboa nkrofo a omo aninyi asante sam ho ano na womo ne asante edie nsawoso na ekoso chere nti emra emra biduye na chere se sesenkratas sensan bam se asante ejai amama no a wo mo ka wo mo ho no efa bi ne kase pa no wo ma je ni nyina mu e de ama abrofo nti 1874 ena abrofo ne ye bekon e wa asante mamu ha na nkuguo baaye no enkrata sensan ba mu se aman bi te se denkyira asen wasa sahwi aman pi ene mfanti aman no bi yemfa yensan hyase se efiri samre no ekono wo mun kan asante ho biem 1874 endi eno no edi oman kese fa bi eko hye abrofo no nsa ena omo ye omo se ni omo bo sa aman ho ban se be yo na asante ensa emefa omo bium na eba sa no emfie begum mu no ano abrofo isan ene ye disi ani bium de twato ansa na ya santoa ntokwa no eba na ye katamanso e wonkran
enti ɛhɔ no nso asante edi nkuguo ɛwɔ ɛhɔ na deɛ ɛbaeɛ ne sɛ ewie no aborɔfo no koraa etu firi ɔman mu sɛ afei de asantefoɔ koraa ɛha wɔn dodo nti wɔn agya wɔn kɔɛ nso ɛna kaa kakra bi wɔ ha na wɔn boaboa wɔn aka na no na wɔn san frɛfrɛ wɔn a edwane kɔɛ no ɛma wɔn san baeɛ na no na wɔn ne asante san krataa a bond of 1831 a treaty 1831 treaty yeah. Bronia no da no ne friend no Sir Charles McLean. Charles McLean. Ona ne asante science ankrata. Ena koba say epo baby apra eda ekopem no asante emepem ho na pra na chi nyina no enye abrofo no edia. Eno na beye Gold Coast no. Enti ebasa no de ebae ne say amanya obusa se Eastern region no mo kan ho o mo kan ho akopem 1831 enti hwemra asante osantine opokuare ekofa Eastern region ho nyina no na ye santine opokuare odikan na ye 1742 enti za 1742 ya ba bepem 1831 eburumfie wo ha ni nyina na o mo kan asante ho obia wo feku a oba odom enti no enne ena o mpese o mo yiyi sa na o ma no firi ho so o mo kra no se bia nya do o mo nka asante ho da na se de ekono no eho akohia se de se mpani nsem bia ba bia hye bia no de kofa ba na right enti Eastern region so inim se tribe ko a omudi akotene ho Akyemfo ewo ho omo nso aka asante ho pen na omo kra na osante yina opokuare odikan ekofa omo man no 1742 ede be kan asante ho omo kan ho a se eduru mre bi a na omo ate atua omo te atua nso a ade se omo pese omo firi mu a asante federal state ekua ye nyina yetintim yanoma ye dinse akantam se ye beka ho ndu dinse kantam se obeka ho na wo so otwon ho de a na je so wato o mamra enti ho no yetim babo ne yesa de obeka ho enti Akyem abuakwa titiriu koso sa be mpre enan ema omo himfo enan de omo wuwo emre bia ekon beba bia no omote ho se omone asante akon empre aduokron enkron na asante ntoko wo wiase nyina kora eduru aduokron na monko a asante ne mabaka ni nyina ye no ma omotworotworo ya enye no kore na ayi e friend say wonum eka asante ho boro mfie wa na koba ne sen na omo free yo sade ye ka no abrofo ekotena Berlin conference na omo hihye se asante sade esi kono ya omo anhwe yi a omo Africa no kora da ono omo befa ni nyina ntine sade a ene omo enya nhihye bi emesia na omo ne yenko nti French fo ne ye pre efri Africa so no na German fo ne ye free Volta na English for any prefer infante enenkran enti babia ntokwa ne saa no mre bia ntokwa babia no na chese obi anya ho na wodwane afri omano na obi babu sa se asante na emu oya na enti na nkrofo edwane firi mu nyesa na chie wo onya beka ho a wo ka ho se wo de wo man na embom oman no a akeka abomu a yefra na asante se nne aka aman be se eko aduoson na aka abomu obi ani ho a ofi kumase eko mampon ana bekwa na se ebono mamu se obi emesom no ana se
ɔgyegye ɛtoɔ afiri no hɔ ɛde abɛyɛ ne kumase daabi wana woyɛ obi biara na mmom edu asɛm si na yɛ asantesɛm deɛ a ɛfa asantema no nyinaa ho deɛ a ɛne na ontoboa ɛbɛnyina wɔbɛba abɛboa nti sɛ bi a obi gyina baabi kasa bi a ebi a na yɛgyegye wɔ motoɔ ebi nti na wɔn mpɛ sɛ wɔn ka ho a ɛnti saa ɛtoɔ biara na ɛwɔ sa wogye biara no na asante koraa no saa atɔgyegyeɛ no na ɛni hɔ ɔsante ne mɛnsa bɔ nsu ɛna ɔbaeɛ na ɛyi sika a ɛda ɔman no mu no nyinaa sa enti nyɛ sɛ bi a ɔhene a no wɔ hɔ ɔdii ne kɛkɛ ɛwɔ n'anum na ɔyɛ adɔyɛ nti adɔyɛ ɔntumi nyina obi a ahia no anim nti no nti ɔkyekyɛ yɛ ama ne san ɛna ɔno baeɛ na ɔsɛ dabi sɛ sika no asande a ɛsɛ sɛ yɛde ɛnhyɛ anaa tax ɛtoɔ ɛba ɛna ɔde saa ɛtoɔ no baeɛ ɔno ne pɛn so ɛyɛ 75 ɛkɔ 75 nti ɛno koraa no na ɛyɛ ɛnorɔ yɛ asa ɛfiri sɛ deɛ obɛdi nadeɛ no ɛkɔ 1874 nti 1874 75 tiɛmfa ne sɛ 1876 77 nyinaa na ɔno wɔ a ɔyɛ nayi ɔgyegye ntoboa no ɔgyegye nso a na ɔde yɛ ɔman no yie ɛno koraa mpo no nyɛ sɛ yɛtwa biribi ato hɔ sɛ bosome biara yɛba biribi si a ɛna na yɛgye saa ntoboa no nti asante nyɛ ɔman a na dankyerɛmom ɛna na ɔyɛ saa ɔne ɔmfa ho sɛ ɔman wobɛtumi atua na wontumi ntua ɔne deɛ ɔgye ɛto a ano ɔden ɛno ka ho ɛna asante kɔko gye ne fa ahodie ɛfiri dankyerɛ ba asante deɛ ɔnyɛ biribiara saa da na menyini sɛ nne mmere koraa ɔyɛ nti yɛnim sɛ ne yɛ Gold Coast ɛna ɛwɔ asante ɛkɔbaa no sɛ ɛdɛn na ɛberɛ bɛn na asante kɔkaa Gold Coast ho yo aborɔfo no ɛbɛkɔ no na ɔmu nya nkɔɔeɛ no na ɛyi ɛkwan aborɔfo no de ɔmo a ɔmo ɛhyɛ wɔn ase ne nam soɔ no na ano ɔden nti kɔbaa sɛ wɔn a na wɔn di wɔn so paa pɔtee no na yɛ Gold Coast no ɛsɛ ɛpoano no nyinaa ɛna nkura a ɛba mu kakra te sɛ akyɛm no ne wei nyinaa wɔn nyinaa kɔka Gold Coast no wasa dɛnkyerɛ sɛhwi wɔn nyinaa na wɔn ka Gold Coast no na deɛ kɔbaa ne sɛ aborɔfo no ɛne wɔn yɛ nhyehyɛeɛ bi a wɔn de biribi yɛfrɛ no land bill sɛ nsase a ɛwɔ ɔman no mu nyinaa koraa no ɔmo gye na ɔmo no na yɛahwɛ yi a na kyerɛ sɛ nkɛkɔyɛ te sɛ South Africa na ɛhɔ ɛna akrakyefoɔ a ɛwowɔ mu no ɛsɔreyɛ ɛsɛ daabi nti ɛfiri hɔ ɔba no nyinaa no deɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ te sɛ yɛpere apreapereɛ ɛɛkɔ so saa mmerɛ no na asante nso so ɔde ne ho yɛ a ɔnka adeɛ a ɔmo fi aseɛ sɛ ɔmo ɛyɛ no ansa na 1943 ɛɛba no na ɔmo apreapere nketenkete ɛɛkɔ so ɛwɔ baabi a ɛfrɛ no Gold Coast no ɔmo ne aborɔfo na asantefoɔ deɛ ɔmo nso te ɔmo baabi sɛ ɔman baako yɛ aborɔfo no ankasa ɛfrɛ Gold Coast and Ashanti biribi a ɔmo bɛyɛ bia ɔmo yɛ no mmienu Gold Coast and Ashanti nti mo na mode mo nsa kɔhyɛ krataa ase bond of 1844 say mono 1844 nti bɛn mfie wɔ ha ɛna mo hyɛ aborɔfo no ase sɛ mo deɛ mo pɛ sɛ mo hyɛ aborɔfo ase sɛ bɛyɔ na asantefoɔ ɛba sɛ matwe mo ho na kyinkyina a mo mɛka ho sɛ deɛ ɛnse a modiiɛ ɛne ntam a mo kaeɛ a na kyerɛ sɛ aborɔfo no abɔ mo ho ban nti saa wei no ɛna afei deɛ mohunu sɛ baabi a mode mo tiri kɔ hyɛ na ɛnyɛ nti mo pɛ sɛ mo firi hɔ ɛna mo twerɛtwerɛ ho nkrataa ɛyɛ ho demonstration ne adeade asante deɛ ɔbɛyɛ dɛ wɔ mu ɛfiri sɛ ɔno nso ɛde ne man a ɔno koraa deɛ da no soɔ ɛnyɛ asɛm ketewa a ɔɔko nti no obi ka sɛ asante a mɛka ho a saa mmerɛ no a mo a mɛka ho ampa saa mmerɛ no ɛnso ɛduru mfimfini no ɔmbɛka ho sɛnti no sɛ ɔnom ankasa a ɔmo ko ɔmo ntɔkwa no na ɔmo ntimi nko nti no ɔmo kaa sɛ ɛne ɛbɛhia sɛ asante ɔmo bae ɛma asante ɛkɔkaa wɔ mo ho na yɛbɛhwɛ a saa mmerɛ no a na
pimpers one na governor for na omo even say governor ya no twato ya friend say Noble Edin Clerk ono na otwato kra ya ansa na 1957 ono gina ho ede ehye ensem enti kamia ese na abrofo no kra no asantefo no ekọ ho no na nye wo manije say munim ba bia mode mo ho ekọ akọhye enti wo no kra no abrofo no se asante de nka mongo ba bia mo wo no a na monye mo kingdom na Ghana for nso so ngo mba bi we na ekoba se omode ade bi beto epono so se asante obi anso pe se okonanimu okay enti asante so ade a ebo ho ban ya ahensam na omode ba se ye beye no prime minister system nso ye president and ye prime minister wo di party na ni mo ye prime minister ye wia wo ni mo nyam na o tinche ba bi no wo na o ye president and wo ne asante kan say wo ewie bibia o mo de asante hene be ye life president okay and this our president na obeye na je say ono kura akwa de obeba na chibia no be bia no ona oye president ema Ghana mindful from okay and ekoba say asem we de naga me nso me ho atome na me digwa me wo epo me every say na takra de na poda na friend say enkran so na poda na Cape Coast na poda ni nyina nso akodi wo mu ho enti na je say o sande ne nguma nimfo etena se dwena ho a ye kase ye nko a ye de nya daache wan hwa ye tia na nso ye tuato akese ema wenum ebiso okoyi no ma bia wo de befa wo mu ho enti sa de ne yanko kan mo preko okay ena eba ya 1943 asante ekoka wo mo efi ho banyina asante edi akotene ewo ade a ye frɛ say ye pre fa hudie ama gokus umu di akotene wo mu ama ekodu ba bi emu che mienu go omu fi ase na ye United Gold Coast Convention party ba ko pe okay ana na wo ma no abrofo ne omo hihye se omo enti no omo emre no dua na omo de ama wo mo de a share party ninsa ena apre enti emu twa mienu ena fa koye UGCC no ene CPP enti ekoba se CPP no mom ena odi nkunim efise na CPP no ono Kwame Nkrumah na obeye secretary ema UGCC ona no onam oyabante nti no ko nkurase babia wona yesoma no enti emra eba se mu team yenu no ena o se ne na se we di UGCC United Gold Coast Convention yenso ye befa CPP Convention People's Party na je se convention no eda so wom se convention no wom dia babia be ko bia no ye be hu se adekro no a ena o de bribri mantie ene maba o ani so a omoto ma no anti ono na sebe 57 no bae no ona odi nkunim to odi nkunim no na ese ekoba se ade no a adwene no a UGCC for fire no e maso endi election a omo ye no kane 1954 omo ye na Kwame Nkrumah wini ye ana odi nkunim ema no broso ya chese kakra bi na chese nka UGCC for kra nya bi okay ndi go ba sa no mo se ne na party nkete no a ewo ho ni nyina ye nyina ye nka mom baako na ye mfra no United Party ya ye kan na baako ewo voter region na baako wo nkran na baako wo esirim ena NLM National Liberation Movement so ewo Asante ene Ashanti Youth enti sa ekuwe nyina beka bomu na je se Ghana man ni nyina ekuaku a ewa ha no ene ka omu bomu ene omu ete omu te
United Party omo te UP no sika afiri mu yakofa ne hene dodo no a Asante hene ankasa botom na ode boa UP no enti na ma Kwame Nkrumah ya ne se ene ensase a ewa Asante mamu ene eno ma ewa Asante mamu a eno nti omo nya sika ede boa party no yen twani nyina mu anase yen nyimfi omo nse ene omo gege ensase a enne omo se omo de ya de ma yi enti ubaji obi asase na sebe wansere no wo soso a wanto na se emradu ode akokoto ana ne nsaka eno nso na nibrebe ne ewo mu ya nkrofo ani abere eno ni nyina achi no koko sade ne esi tono no omo ebo no omo behwa nso kra eje se ye niam na koko dodo na afra Asante mem ti ye niam a ebema Asante no akofom sade ne omo ye ene Asantefo ankasa party a omo na te ya na friends bafo akoto ena ne di tintima wo mu enti party na ye kasa omo bete ye no bete ne kumase a na Eastern region wo ho nso omo ankote no ho enti Eastern region fo ni nyina free Eastern region ho ena omo ba Asante mamu ha ebe fo aso ema Asantefo no eteye ema Asantefo no de omo sika ena yeye enumu ena jebi dankwa ya oye your friend say ofi Eastern region ene Eastern region for no kakra nyina de omani ehwa Asante mamu samre no na your friend say Asantefo enka oman efa ahodie apere mu a omo be ye de wa na Eastern region nso ho hwan na ko na Eastern region nso na enye chebi ena enye achim abuakwa enye achim bosome ena enye your friend achim kotoku oman kesi agese na krobofo krobo yellow krobo ene manya krobo ene kwau ene Asantefo a omo man ne kofodua omo nyina hembi ene nkran nyina so na ka Eastern region no ndi nkran no na ne capital no na Eastern region capital no na ye Greater Accra Accra nkasa ene san ye capital of Ghana ndi na no mamienu Eastern regional capital ene san ye Ghana nyina capital ndi so bi be ka se Eastern region na ye niam eno no na entro ya omo pese omo poa Asante ekwan bia so omo benya bia omo fa so na omo poa Asante UP a waka ho asemi manfo kitai ka se ye man no ansa manfo pre independence no na UP enso kutia se yenya safa hodie no no ho abasem te sen no kra se na UP fight against the struggle for independence yo enye no kra da ne ntimi nya no kra nso da ene se UP no na America no na ye voter region for wo mukuo ya omunde prefer hodie na ka ho na esrem kuo mienu Islamic movement and Northern People's Party na ni nyina ka ho na friend say Eastern region foi na omo so ka ho ya je bidam kwa ne pa wili ene nyina omo fi Eastern region omo nyina hye saa ekuo no mu nti friend say na Asantefo nso NLM National Liberation Movement and Ashanti Youth na say Ghana nyina nkrofo ena etade ba ko achi a den ena yekoyi omu nyina afiri mu eka Asantefo ena na omu empe fa hodie de na omu pe na omu akoa obi ani wa na ope fa hodie kire Asante ya ko efiri ani abrofo akoa ye empe so mbebe baby ya asase wo enu achi e friend say UP no esan ebe ye se ene ade a ye pene se ye wia oman no obia enene man yenye federation yenye federal state ena Kwame Nkrumah se yenye unitary state nti CPP for no ese unitary state ye say yenyina ye capital ne nkran bibia ye be ye bia enwonkran na
wenum so se dabi federal me mete masante mamu a me nya me no ma nyina se me country na me de abeka ho ama na ya Asante ama na ya Ghana man obi ye say ya eno no se de wo Nigeria yi ana se de wo America yi ana se de wo Germany eno bi ena na UP for eka na wo man kan se wo mo mpefa ho de no enti on say o kan taxation bi asem what the country mo about na nye exploitation be na Asante exploit the states no and I say now obetimi account for sa taxation no ye ka say ye gege toa o man toa ba bi obia wa nyege toa o man no kwa ahokyere mu a ye be den na ye firimu enti Asante ye ne say emre bia bibi beba ya esese ye behia sika de ene ye betete to ama aman hene no no mo nso atete ama wo mo abrempon na abrempon nso atete ama dikurofo ye de ni mo de ni nyina aba na de esese ye de ye se tuo ne ye to a ya to sa abobo ne ye to a se tuduro ne ye to a se nso ayi ahokyere bi na aba efan ba bia ye de akwakoso o masre endi ye oye sa enje se da bia na bosumi bia enipa tie agumo so ayeje a na je se de obaje bia wo man mu bia no fa ye wo man yi sana Asante ye eye ya ebepem ne nyina sana Asante ye wati se Asante ne asoma bi so onko mampon enkoje asase to omra ana onko be kwa na adwabe ana se wati bi da na wati bi mpani nsam da nye sa na ye enti but bi nanso bi ba na se esese Asante ni nyina edidi to de a ene obefre na manhene no de ato wo anim se de abani o enti mum so yasne eno ma da di pefe se onu ma na ye kon agifa hodi ama Ghana no de na achimfo no sori a na omtikumase se Asante ena emwa wo mo de na omo na omo di animu eba Asante ne prempe ho se omfa ne man emeka gokusu ho ampa ode beka ho na aka so obi mfa ne ma meka wo de ho na ode beka ho na se mo de ko ewia a osan ja be yin boni aye se no nka ho afi emra emu twemienu no UGCC no mu twemienu no achimfo nyina ko UP nti CPP de na sebe yehunu ba kokora ho na Asante so de no yo man kese nti efa eko UP and fa eko CPP nti mra CPP no yete no na Asante youth no omo CPP Asante youth o nti na Eastern region youth no omo anasa Akyem youth no omo nti ono ko kan ho obewura mu mfimfin akon ya ko na wieye wonso a wote wo ho wotwe wo ho ya kyese wo de onkrofo kra ye pa omo a yehu wo mo ye ma ministers no Kwame Nkrumah ma ministers no oma Dr. Sarfo ya oya Asante ni oma no friends minister wo enji minister no nso ena osama ni gina ho ma Asante ene Northern region nyina endi ono nso na ne de hene samre no ya na ye hihye dibre no ono hwan e befa no fi no ho ede no koka ho mra CPP fo no so mu ede ekon no ko na wieye no na hwan na ka na Asante na ka ho ana Akyem na e ka ho Akyem ne ehu o mba bia